www.sompaonline.com so ensam no dodo mu no ya kruche e de akwakogu ho a ubetimi akwakenkan bie na se mom ye sane ne nyina mu a na ye chekire asane a na ye Sompa TV live loud and clear ya Ghana fo nyina ebeja bi ahwe e wo ho eno nti so TV no se unyenya Sompa TV no a scan rescan na fe nya ye Sompa TV live loud and clear na bibia enye boko abusia womo ena eto kase no apete information centers de pepiankoma yentimi modin ena womu nyina eche kase no kama ede agumo ena asem wo ho paso no eso kase pa na emom mi di dwumade ho chia me de ma wanwumre na nonsia bope ye de nonsia kase no ede atoa so de ama wo no memedin wadoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma afejebre petakra no wasum frɛ obi no bi nso mfrɛ obi no bi mfrɛ bi kan kyerɛ obi sɛ ɛbrɛ no nie yɛ monkomo sɛ atiefo ɛwɔ nkaye kakra ɛwɔ yɛ kaseɛ so a titiri pa ɛyɛ no onum pa mu sɛ ya na yɛ tenase a yɛhwɛ baabi a wɔhaw bi wɔ ya wɔ mu hia mpuntuo na fe yɛbɔmɔden aduadua mu na yɛpɛ muayɛ senti ampuntuo na ka kyire no ne yɛpɛ ho muayɛ ɛde ama wo ɛno nti yɛn no yakoye agent of development ade ma omanfo no sanse radio no se wutie na wanya mfaso ana TV no wo hwɛ na se sabe mpredua samfaso bia wanya bi e wo abra bobere wo mpotam a da ya na meka radio no kranka dum ne fa shampase nanso sanse Sompa benti no yakofo mo akɔhwɛ ba bia wo haw ne wo na fe wo mo a eye directly responsible ya twa mo de aba pa ne so na ya busa sa so dien pa na ama wo ya ba e na dien pa na ye betimi ayede afa ho a e de akomatoye mo ne abodwoye e bebre wo manfo no eno nti e na Sompa no wo ho ene ye fa ye train no ye de akwa akopiem e wo commander edina egwafo abrem e ho na mrase bedwani a wo ho no ye frɛ no Honorable Samuel Atamils ni nua nimpon ene kane mampani John Evans Atamils very good e ho na ye gina oye vice chairman e wo public accounts committee so asempa na baby ye gina sesi yi no e ho ena efi tienie efi minimum bola pa ya mini manfo ho na busia ya join ne wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube ne Sompa FM live sesi join ne wo Sompa TV so na be hia de ma yen sesi a efi a mini manfo e won potam ho nti ena yama ne boni erekanai watete fa mu a kopie san finfin ho ena wone manfo ne bia e wo ho no ekobo nkomo na mo ma we na so se ya amayen hwe baby a abrantie ni gina no a wo kasa no eya hwenachi ha hwenachi mura nko a ena atwa ho nyina ahia saa no na wo kopie ho no wone omanfo no ho ne kodi nkomo na baby a yegina poten e wo commander edina egwafo abrem KEA baby a yegina sesi an eye edina esaman hwe we yare nko a yade nkoa ena egu won so saa no na oni omanfo ni bi kasa ya wo mo kire wo madwene e de a kire no ena o ka kire ne se ho no akoyete se dumping site ho na manfo beto baller edigu but the secret behind baller tugu ne se omo ba mbe tugu anajo daytime wo mo ba wo anajo a obi ada no ni abeto agu ho nti no wo mo ba wu hu won ade be chi no na hwa yema omo ba wu hu won ade be chi na hwa yema ama me ne wo kasai assembly member ya wo empotam ho ne nsegu ne nsaya mo pachaw se empanifo mbram na wo mo emra ne moa Emmanuel Akosa na wo mo mra ne moa na sa wo hwe se fanesenka yete do me hei na yede ebia 21 Watermelon Street yi so ena yede aye baller nenso ye beto baller na gu ahase ya obi ani mo hwe ade be kina baller ne sumha na hwan ne sanction say eno ye 1 2 hwan ne ma kwan say yemfa san finfin ho no mfa nya baller eno ne asem kase ne pa eno nti enra ebra na erekanan ne nam ho no woni omanfo ne bi di nkomo
Emma omanfo no kire kwan a womote ho ana womote so a womo face sa problem yi ene esu a womo su different panimfo se womo mra omomwa no ye ni kan tie manfo ne nsem na ansa ye wi a ye gina so abisa nsem ni bi What an attack baby few. Is it to be allowed for him? And it's apple to your friend. You know, what they in baby container ABC. Any baby a GBSA. We understand no team and you go to because the young button was anyway. And shit, a crabia. You tell them what it's upon you. Yeah, it's burn you. I tell you, could be now one of your activity. And if you are so doing whether they what about the front, the deaf had that. You was saying, well, what about Bob because you baby, I'm into Ukraine. I come for what food, you know, what the what the banana what do smart and the friend what about the kitchen a high. We a amount for no, I war a dinner as a mine, and a binum, and you tell my man, I say, what the bar, what the suma, and now Jofa and was a bar. Now was a suma, now I be here go, now what the clock. Ain't he chronomum penny chronomono watchdog ta community watchdog no ebi nimu a dakro ka won beka se ye tete na ya chi obi e de na set example se enipa te ha o hwe baby a video na start ba ko na de to so na abrantie ni gina ho narrative very good na ekọ nanim kakra bia bon se ase lagoon bi e de na chi ho kakra na enyenye wei aba na erika na yam fa asem na nso hwa amanfo ne kasa wie onsa me busa se adan kro no paninim onsa me busa sa question no esense pani se wonni pani a due ena se wo ankasa nso una wo ye pani no nso a due ye ka nyina bi beka se da bi ase ye ni ya tra ye nton ye nya ne saa ne mama ya asem na ye busa enti saa asem na ye busa no ena erika na nche se oh pani wo ho ene ye na womu wo pani nanso saa pani no die ba ko abeka no sanse wono ne pani ye frɛ no na na kwaku ababi o ya wono na ye ohene poporo wo edina esaman Eric ne bonkomo e ma wa kire no so ne die sei sese yi ko eka ye frɛ mu na wese womba ne center le abinti bi shiko ma arho ye na agbe enti wosi mene honorable entry enti se dra ye onin ban wa de womba enti banana yi to anomola ene Ghana mlewa because we don't care what we could. Now also I can we could also say I mean wabla or mine sanitation ambassador. And this young lady when I say some good. I come there and come another local assembly. We say ye kwasa fudwuma ye ma enso ye soma me ye betungura edigu ho. Enti se si an assembly no ama ne kwan say womun chi obi set an example emfa no nye scapegoat na womun se womu ho no nyade a sebe mpreduasa womu enkoda e na nyade a womu efo se modi obi kuro be ye baller na modi mo ba kura mpo anka mo mra data mo mema ada na mo ko adwane na mo nhia ntokwa no bra nipa wo ho eno ni problem na ho sesi a no na asemi ba ye no ye bomodia ebobo nhoma no kopie edina esaman electoral area ho na problem ne wona amanfo de ball abegu ho obia nim ho hwe assembly member ya wo ho Emmanuel Akosa ye ne no ebebo nkobo esanse enya no ahoma no so ne abusa sa so honorable aden ena watena ho mo amanfo to abama nenso amanfo de ball ebetwagu mpotamo electoral area womo de background so mo de ba na dwunti muntimi nya community watchdog enchi obi mfa ne nya scapegoat emfa mma se ehọ nya dumping site ya na honorable majoe ya minia me mo akọ ba SOMPA FM ne SOMPA TV so enya mejo so right honorable ene ya ba wo mpesua na so ba bia wa ba to mpesua na supporting ba bia odi assembly member no na say esaman electoral area on I war commander Edina Egwafo Abrem. Okay, yeah, no. Honorable, what the assemblyman for how long? Oh, me second time in the morning. Okay. Now assembly or committee ben also. Small and medium scale subcommittee. Okay.
Honorable niaye kan minim say anya hwe no you are privy to some komo ya yedi abusia joining our Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube ne SOMPA FM live yeah live was SOMPA TV so sesia Honorable nia ye kan ya amanfo ni bi se electoral area ho amanfo beto ball agu ho but omoba at night what it be we are aware when you me for sa ko yes me tie with you for mu tie SOMPA FM SOMPA TV na say when you me that so mama ko yes me chema ju this issue it's true over Esama electoral you could have 7 communities over the whole of Kenya many electoral me dey dia omutu the whole Kenya bolego all the toilets and the refuge everything the electoral on omutu the banner area skip container the dey it bolego na they can say you need it. Nigga say Yakumo almost 2.5 years. Yakumo so they bring them skip container ya be 2 ball and the boom. Ya sanka them skip container. And see in conform solar both and bibi amuhe me both akese pa bi da ho. Le chi na nkofona 2 ball and na egu ama wa akese sa. See Tuesday no mobile no. Me catch a ho man for say no, omo man yen because you see both are no I want to soft. It's a case here to go to this is a bind in one. If you said they meant to say, Obibiala would tell me, say, the young one, because they need to be a 2 ball level. There's 7 communities apart from Isamai, Oba Johnson, Oba Yusuka, Oba Mimpasam, Oba Ankwana. I'm military and I do okay, you're much better than you. Yes, I have to contain anything. Assembly, I can't want some you need that. If I'm a someone on a minute. Honorable me musan free benkum so ha. How long nie na ho akoye baby a ye to ball a egu wadaroma. Oh, I know they are me ha mania. Because me buy community and more than 20 years. The whole Kenya, the whole of Kenya. Let me tell you, Sama United School, down on a 2 ball and also a ball the whole of Kenya. Baby, a baby, no, ni cocoa, nano, honor. Now. If you can't come, me, honey, the young 2 ball every day, because I have to contain it. I think I'm a pajamas, I'm coming there. Research maker. Bamika say, you call Kenya, sanitation officer. Yakumo, you mean that sanitation. Sanitation for the bomb more than say is sanitation. That's now, I know, because you have to contain Anna. If you military or just work a cacano, Ubiama knows our boat and it's not continuing. Ubiama knows the whole of the community joins you in Ubiama knows on a continuing ball. Because my number is not see a majuma, but I want to say, and it's not see a majuma. You regard to 2 as to see one, which is another. But the next part, so I'm listening to you for answer. You have to keep continuing to do the and then the war in the community. Now, honorable, me video ya me should be why I say, I so worrying, sir. Ye de ho Esama aye to say the whole of the municipality no and yema to bola emu but ye enshede ni specified dumping site and as a final disposal site as a no de bia nka bulldozer bi wo ho na ye adwuma na nyam bola no ne ade no ebi ni ho saa me say assembly last year let me say that dumping site for na make say the whole of Kenya mutu bola gu no last year no mko fi ho no mo ba ye ba na me town ho which is Esama town ho na na ye nya sa skip container no but dancing site no and also any konemu chikaka nti among for this new far we and ko sa dancing site this one my sa skip container ni our community ni nanka car no ye ma skip container ni ma nanka car na be de abefa de akọ and then say any bu community ni mo na honorable a video bi a me hwe me hu se ayi sa container blue yi me hu se ba ko bi si ba bi a eno ye empty
hwi nim eno na wo se ye ma unya bie ane minya bi no but ma wo se ba ko bi nso wo ena si hwe ya eno kura ye empty taxi bi kura wo na chi eno no enye eni wo area ho nya me area ho na I'm so control baby but me le tell you how me no kase the whole of KE any toilet ni bolla ni service bi bi tu wo no the problem say say ka service bi ma ko ho ni zulu ai fa kasa ya ko ho say ye le tell you la nka the whole KE then ya sumo mo bolla ni mo toilet na sanke ye wuti ti expense no ya sanke Honorable, two quick questions now me call MC ho because me OMC nso ye na ne be bon komo wo asebia ho ansana me no be wie kura no first one me nka ne me enumum video na me hunu me hu say bridge bi nso e wo ho a bridge ni ho fu okọ na nim kakra no ase ensuo tataamu a emu aye say tum enye ho nyina fu eno ye one eno no eye dia potin ena two and you follow up to the same question here mibusa we are no sa national sanitation day no mo de munye bi wo ho nti no kwasafodwuma nya de amoye bia mo amo betimi aka mo ho abom ampo se aban no mu mpanifo ana se omo ka bia wo mu e wo sanitation ho emfa mo bi amre mo no mo se wa manfo no so mo ntimi nka mo mom na gates ho a mo betimi ayi ho na ball we na make na bridge ni nie nanka oji ama hyehyehye no madodo ho kakra na matete gata num nanka bola ne so kra no eja Roberts ne mo keka bomu ana mo twaja tum da no nanka mo ayi kakra no eno no de ebisa ni ho yeah tire sanitation make say baby amu no TV so no it was a Monday no a Tuesday Wednesday no yakọ kre ho de diga chuchuchu ho no the secret is that you never be a two ball legua sele na ma me fone ka anaju na wada no obi mu de mo ball sifie na anaju ma be chogo and me sometimes I don't blame them because they need to be a two ball you need to ask to put na na they didn't really go me it's anaju na wada no ma be two ball na den am dey go and as I go na won say and the main bridge in the community and so for in so to yi ba community no omo tubola bridge na ma bridge mefi nti so ni nyan kwa anye de emfu Honorable mama ne on fire nkomo enkonkon hansa na yengura assembly ho particular na yenkoto ankomo ne so ne wa kire bia na yebesa bo akachi why yo me da se pa me so Emmanuel Akosa no wone we Esamai King Star senka wo no ho anka oye DJ King Star Emmanuel Akosa wone ye assembly member ewo Esamai electoral area ba bia ye gina nne no eye commander edna egwafo abrem ehọ na ye gina nne a ye bon komo no MC ya wo ho no ye fro no Ismail Zagun Said wono na wo ye MC ewo ho na empani se opusu nunumu a na wo tene pampan eno nti ye pusu nunum no ne ye pese ye tie pampan no na ye hunu ba bi a pampan ni free a eba ene se ne nunum no kura ne pampan ne tie eno nti ye hwese ye nsa beka honorable Zagun Said ewo ahoma ne so Ismail eka ho na ye ne no abonkomo ne yabusa se amanfo ni isu ni aye hunu nye mampani mahama osi ahunidie wo pe enu nti na ode National Sanitation Day ba ya anya hwe busumi bia yeye na etimi aboa yen aso Esama electoral area de womo nka keyiye hu a ele sa National Sanitation Day no womo ye bia eye ana na bio die nti na sa containers yi womo assemblyman say ye mre ni bie wonya bie na ye nkoma wo mu bi nanso still ye to bola egu ho ona boti men ka Sompa FM Sompa TV so nie majo me da mejo so peni e pa chono hona mu te sen ya mi adumo bo chomo so erad na adum ya so ya pom ye pa ene ya ba wakachi a eye boko nso agya nya ye hu no nhyɛ da nya boko saa na nso ye ntimi ma ne gidigidi nti ba ne boko ne nyina ya ahonedie ho nsɛm ya ye nim sɛ uwura ya agya wa ma wadwuma mampani mahama minim sɛ kia ne ke wo hyɛ okasa ase a obɛkyea no wonim sɛ wono no wompe efi
nanso yaba wo mpotam ho titiri pa ne Esaman electoral area yaba ye no efi pa yabehunu ye ne omanfo ne bi kasa ye no omo se anadwo e na manfo beto bola egu ho womo ya womo nhye da nhunu womo a eye saade no enso mbeda benya na bola ho eno ye 1 2 assembly member wo area ho honorable Emmanuel Akosa say wa brea senka bola container yi wonya ba ko sei nya de a wonya bie honorable what is ansem we nyina oti a ofa ne sen yo payedi kameda se na meche weche fina na tire meche kan no meche medema oya his excellency John Dramani Mahama na ne aberechi na no pokwa jima excellency na odikan Esaman Assembly ken maybe as a municipal chief executive bola kasekwa mutukwa na yo container wo ho apart from container ni kwampo no mutu bola gu baby awon so mutu bola gu and ni no that have by sabe Zoom Lion one time assemble no omuni Zoom Lion wo contract dia Zoom Lion no take 11 places assemble no 10 places omon lifting oya container e bola na Esaman kan baby assemble no left ho. Unfortunately, the last ball I ever fired, we had to perform the skip contest square. You can't from about because I say. And what will you say? Assembly began said you, just who procure. And I said, we have procurement and what to me, Enya. Once we first case, I'm sorry, I'm afraid to get a car for idea. For a for processing. It's a summer letter area at one. I said, I can't be a container call. But you see, that's recently. Almost the ball a good idea. Ya catch us woman who for ball and go. I'm a mere make a far period. You met me cross every assistant ball and they go. Or your assembly keeper. Near to me now, Yakoshu. They came with the ball and go. Can't let them go Yakaka and Munko. And the only thing I'm trying to say, I'll see you to me a pen like right. Near the Gusso. Ni sisi omo na do edi bibisi so e mo bi gina ho a bi go back to ball egu ho ba wo ya kwen nimba wo wakan wasem wo don wa no bi no pe no ye me no can say CI if you want me now because let me pay excavate the function oya payloader e bet me abo me because assembly na say any payloader assembly and then you back home any grader any is it ramp or something like that say because your back home problem about home the side man so say your back home the word by because they buy it money me say me you see back home any me to ball a group keep on him near question damn site and the say the assembly not know the in a semi wire Shanghai. One bubble became here. And now let me start in the Juba. I do my head can supply a bullet too. And so we always guess will be so. You have to some for Belka and Pa. Never is no my head can supply the bullet too. And she said, we start. Silent it's a major like that. Or you be the after one solution to it. Okay. Honorable answer okasa na maye din pa na mpese metie wa besi na okan ba ko bisi assembly no ni payloader ni bi na drip machines here ja wam de ba enim say ya district road improvement program de enso senke betimi akopia bi ani na babu gbe ja che say drip machine no won ko assembly bia ni won akese woni payloader bia ni ye hia ye choko region na ya kwa kwaji me my talk region that I need excavator car because me want to still in there also me here but I couldn't maybe somebody here man to just a wood train and sound about but assembly like I said drip machine no you for payload the anchor was assembly okay it makes sense eto asumu pa but sabio akwada no ma wonko ball ane so ma wonko sumuna so wanya akọ
kasaya wɔ no ana pentoa wɔ no yenye den say asam no ani to make say you go say you wait ma me no ka say we contractors a omo ye mo be paso do ha we to mo go ma ko mo nchen a me nyom machines e da ye duma but wa woni say ono be so ba ye nche to say what ga there's a people ma no da fam na we da kwa ye duma I me no ka say ba nda kwa me no ka say ko ho mi fi me tika me no ka say enti I dey 200 ma yes ma for bi so so ba nchen a ono nte say woni pelo da me say if you see a to for government to go na otumi aboy because messing na ho no enye me fe na akwai ejuma sometimes one say here na sabi yan ko for no se no ka say if you sabi no kwa no enye bi so mo ji ball egu hanya baby o se to ball egu more than 3 times but honorable yani assemblyman ka say no o say it has been an area amount for football ago for over 20 years. I see it has been an area for football ago 20 years. Best 20 years in India. I say I bet normal. Amount for football ago in India. The only thing a beer, kebe obetimi suggest say beer. You benya ball a chance in beer. And ye tuguma wie na ka befa no akopia gu ho na aye kakra. No ball and contain maybe so. In fact, now I teach you into the day the boy you can pack on great baba. Until me no can say, you will be a follow technology solution. Some ball and attitude now, you don't want we are, more men, no more year. And son, you are seminar to procurement. Yeah, you change add more containers. But I remember do it. So the solution is right there. Station away or say again sapelo galo and na sebako ye kutugu ye di go friends say oye ye ti person ye di go na side and so lucky that side na ka so asem no kitchen e wo sa exam area wa no kan ye bu so ya bo madri o so me be ko sa da side ko no mo wa ayama mi ana me excavator e ko ye akoye hotama le sonne que tu me la informo du mo ama ye mi sa sema ni yaye enti anye de ya pada ye guze ye du pa e go ke ye so bi se bi ke ye so aye 4 traditional areas this of us monthly sanitation day even just this month ya asia maybe a go. That's one of the tradition because you're tradition about tradition. But you also educating the local for say. And yes, you come from if you can't agree here. Or say time there and can feel the study. What was the work here? If you want to them about. But when it comes to this ball, I got some 2-1 the more papa. Granny said, goodbye, it's not it comes to sanitation. And you could hear was my mission to my China was my cousin Evanson, Taylor Baba. Or what happened in the casino? Taylor and Tumpong Koho. Because of Koho, it was a special life change. Very good food. Nimum baby, your first of your best solution. As I said, your mom will be the fufra, and what do you do? So tell me, Evanson containing Baba. I in the super, make me the father, a word. Yo. Honorable yebeda say na ansana yebeja wo no ubetimi amboya no ho ba bi ubetimi amaye a timeline time frame bi say bia assembly no betumi take action within this time frame and from this time to this time no yenwe say yenwe nim say bibi say besi ya mepa so say me ka say you go so be do ko say Miss Baby a mepa pe me dey try ko hold ma e fi achina ko offense Monday Tuesday ya be ya duma na bia you bia kama na ahwese go ko akwai na paso between ya continue so no ya be continue so okay ya be kwa actually continue because if you so continue ko so it is so different now much with the ball to just move it there sabi liberation sometimes you don't go go because this one is war we still quite what you know no because much and you can see the there's one dollar.
the two sisters say, yeah, you went to one school, the two and so some of boy. Because if you a bar, and you said, we are signing to, and that's what we're signing to, and that's what the area bar. In Jamaica, I said, they want to, if it's so good to Honorable, ye jawa mwako na aside esamai edie ya na ye di hun komoyi, is there any other thing worrying to you as MC ewo KE ebia no ye ni nko ho na so bebe se obetwen adwen asiso a ye be di hu dwumade ama wo idea aha je wo KE mostly sanitation ya nti de bia ni en focus am no kase kwambolo mini NGO be a partner when it comes to sanitation. Nti the main sense say young people some way sabi enwe gutu gu basabasa no ayada abua man no asem be na fomedi oyo responsibility o say ye but ikomo for so enwe eme na no yenyi sanitation na yenyi sanitation ngi ni yenyi aha yenyi okay. Honorable, you're not so much a prayer near Boncomo. Let's be done. Nipa ne Boncomo, Union for Ismail Zagun Said. One and a year a bank cratch penny, Edema Adesia, ya a war commander, a dinner, a guafu, a brim. Mensino, one that dano, a war, a whole animal, and I, no, a bo and community. Answer Medica can say, ye Gina, vice chairman. Edema Public Accounts Committee onimenya for Samuel Atamios na batu ompesu so ena ye ginan ena yakwa akobọ nkomo dibi ena MC ye dia beto so say ni problem pa kese e sanitation ye be free vice chairman ho ye be chairperson ankasa nso ho e wa Atiwa East ni yakwa akohwe e ho de e chenkuri na emom na ye gina obi kan se ye gina mfante ni ewo kire bia no onabo amayen timelines kakra se anya hwe wobetu ho anamon ye be hwe nanim na ya hwe na minim se rekana nso gusu obutu mfimfim mantamu die se asem bia tofom a wode be mayen ebusia eyo agent of development sompa na fe sompa FM sompa TV ene ye affiliate no ena ya transesa ya ye de san komoyi ebre wo no medimafo aba center wona adawromanti ene yetimi kɔ ene yetimi asaba esan se wono de yade no ba bia hinta ewo nipadua no mu bia no weyi ni nyina hwehwemu no ayi afiri wo kama na afi watimi aboa na mama wapobine papa na bia yetimi akɔbɔkɔ eno nti ba bia wo haw bia wo ewo nipadua no mu no fa kɔdan medimafo aba center na wontu ase kama emfa emawo na kira kwan no owo pokwa se mayira ewo nkra ha ya ena kuma senso abu akɔ agogo woni aban sukuu no ai wo ho no ene di animhwɛ numbers abetimi afrɛ no 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 na one no abo enkomo wo mo adawroma na nwuma ku obi adawroma ntino ma afei kase ne nto aso no yemfa ma wo Any abusia straight u TV no so any radio no so ye de toaw ma remfisa som no dɔso papa nanso sompa no eno na wuti a wo hwɛ no ye toa kase no so na fe ye wura ofan toso mienu session bi num ye do kɔhya ase afiri atoye tifi ye asahwie so ene ahenkuro no posi sadoma wo ho titru na sankragwa posi wo maye wo made no biu ama wo mo service with integrity no wo magina so ama kwamukafo a womudi adehye wompotamu ho ani se ye kokwa akrachefo ana womo akokari ni wanya kakra to wo ho besena kwa adwadifo ne womo ekeka ho womo edi sika okọ ho dwa a ye ti womo konso sa akromfo ne yenya wo mpa echa so anope ya Fatau Ali wadi mfinhye adu nunum afe Isaka Ibrahim mfinhye adu anamienu ana ya mumuni wadi mfinhye adu nunsia ana afe akora kuma wo mbotofo ono so yimana rantwi nyame ne ye ngo ho anye nyame so ade wodi mfinhye do no mienu meka say wo maso wo mpanchi na ni nyina mu no na wo mo chese wo mo fro bo ase
ɛna saa akoro no nyina wɔn ba sanko afa ho na wɔn bɛbɔ na we no bosome ne da match bosome miɛnsa da na ɛtɔ so dadu na mienu no nsia mpa mu anwumre wɔn mo kɔtae China ne bi a wodi n'adwuma wɔ hɔ chenchao na wɔn mo kɔɛ no wɔne ne nua kuma ya wɔ China ɛna wɔn mo kɔkɔ tata wɔn mo ɛba ne san wɔn mo gye wɔn ho nneɛma ya no wɔn musika ka ho 200,000 Ghana cedis cash wɔn mo gye mobile phones so wɔn mo san gye be wie ya na wɔn mo toys akai no a National Road Safety for ɛbɔ nkɔkɔ sɛ ma wo sika kura nkɔ nkɔtɔ bi na yɛ wakra fie no Toyota Voxy tuntum wɔn mo reto mu na ne tipa wɔn de kɔi na sɛ hwebɛkwa na wɔde wani kyerɛ ɛno ɛna posifoɔ no bra mpanimfoɔ ti a wɔn na so wɔn nso bɔ wɔn nsanso a ɛna brɛbrɛbrɛbrɛ wɔn konya wɔn pɛnkyi so yɛ asabra meka sɛ wɔn mo wɔ kokomu a wɔn mo do maboa ahwa sɛ wɔn betumi ahunu nsam no ba bia no nokore nyinaa wɔ na yɛde wɔn mo gyina emra nanim nemo wɔn mo kyerɛ sɛ ɔbo ase ɛna wɔn mo butu hɔ na wabɔ wɔn sesen na ya wɔn mo kɔ adwuma nti adwuma ne deɛ wɔn mo ato apete sɛ asanko na wɔn de kokɔ wie ya nyame ayɔ nso ahaban ama aposifo aso wɔn pɛkyi ehwɛmu gu so kɔ so de besi bia no yɛmfa nkam yɛtiefo yɛtoa kaseɛbɔ no ɛso na ɛnɛ ɔsɔfo yɛ a wɔhyɛ nsomunam yie ensem ɛsoɔ Minister for Fisheries and Aquaculture onumunyamfo Emilia Arthur ɛne mpanimfo ahodoɔ bi a ɛfiri naso ɛyɛ hɔ wɔn ɛkɔ monitoring sɛdeɛ mpɛmpin na asoɛ na yɛ n'adwene sɛ brano wɔn bɛtie si nnwumaku ahodoɔ emu na wɔn ahwɛ sɛ nhyehyɛ yɛ a ministry no ɛde egu akwan mu ɛfa bambɔ ho asɛm ɛfa mmara yɛ a ɛbata nsomunam yie anaasɛ mpo sɛ kuya ɛhono wɔn de yɛ adwuma ana na enne wɔm kopie mu ɛwɔ Fujian Farms ya we no hwɛ picture yi na hwɛ sɛ de enne inspection ne kɔ yɛ China for company a na wɔm kɔ yɛ no ɛn wɔm ɛkyerɛ mu sɛ wɔm ɛkyerɛ mu ɛsɛ wɔm ankɔto sɛ nhyehyɛ yɛ mpanifo de agu akwam no wɔm de yɛ adwuma nti ya fine adwumakuo no 240,000 Ghana cedis a anhwɛ yɛ kura osofo ekyere se won betimi ato adwumakuo no emu na nya ho nko a na wo ekoye wo mu wie yen so Tropo Farms ye ho no ye nyen nsuomunam ene niema bi ete se a emoawa eho adwuma no wo ye ewo ho eho de wo koe no wo kyere se bibia edaiye na de ba ko a wo hu wo Fujian Farms ne se enye se mra ne nko a no wo mfa nya adwuma hwe adwumayefo a wo mu di wo mu dwuma wo ho no a de friend no protective GS se bambo akade ahodo ede ebobo ye ho ban se entade a ye hye ne ye de kwa adwuma mpaboa ene niema ahodo bi etete saa no wo mu ni bi obi atete ho no wo ye de wo pese be enti minister echem se niema bi eti sei de enya ade a wo mbe so kra wo de nsem kakra etudwa. It's so wrong. The biological security of the fish. Every tomato and animal will catch a disease. You people go and put it in the Volta River. So your disease here will affect not just one Volta Lake, in Nara. Anyway, I don't even know how to say it. There should be properly apparent, secure. The native flows and the same water, all this, they should not be here. We aye swafo ya wo hye ensuomunam ene afare adwumadie eso odumunyamfo Emilia Arthur afe yemfiri ho na yemfa ya nkyire mu ewo ensem foforo emu setiefo beka ya afe ahyase no a ena yede beto wanim sabre no bosumi ane di kan ne da na to so aduonu enson ewa afi mu ene yede beto wanim se Office of the Special Prosecutor amanfo de gina court se waro kra ne tumi a ema ne timi boko adu no yenye sa tumi ne kra mfini nsem na sa tumi ne ya wife free aban ne lawyer pani ne office ene yakọ wife penti na ho na kakra de ama no ene wa hyeda de ne nam da ho se wo penti enti yenye na ebra sa asem ne kopie court no Supreme Court no ena Special Prosecutor wono so ko yesa ne asem no kra no beso wono ade ne ho ko join asem no ena court no botu gu isa dabi won't menya sad will be the national back court nya fe na be file na me amicus curia niema bia wa mpene kra sabre ya me no ka sei Attorney General wakasa fa ho Attorney General office no we deputy mpoa srem sai wono na ka sei wo se
say ya hwe niam mu pa ye na ya tietie mu ye pa anka ye ka office of the special prosecutor ni dibia ne pa ezo ogini to me edi free attorney general no ne office ho nenso wo resa ne mra no akwaye ne special prosecutors act no ne niam no a ase wo mu budi chire buchia ne kakra eno nti eno ada tie ha na affidavit bi ko so Supreme Court ho na ye Adamte versus attorney general ena wo mu ko ye na Adamte no bia na won kai no lawyer no Adamte ya ne bo nkomo e wa SOMPA fie he yai wono a eno wa take sa bo step no eno wa soman attorney general say wo mra court na wo meyi ne ho ano eno wo ko ye no wo mu gusu we argue na we argue we de tubenkum na we de atunifa eno afi amanfo bebre kura ka say na se nienti a e ma wo mu ko pone special prosecutor ne office ne ba ya ne say aban lawyer pani no ono ye attorney general no wono aban ne de ne ba ye man pani ne pa no e na special prosecutor na nkasa mu no wono no na adwuma ne se obi a ye politically exposed person a wo ye keta asehye proye kanka ne dwum de enti wa imagine say attorney general asem kan o attorney general na wono keta asehye afofore ne ho a wo be de no abo no an ho kwadu enu nti yemfa OSP mra ena OSP ne baaye no wono nso so no as eniema wo ye no e kamia say e manfo bi kura say witch hunting bi koso ba bi na as na adwuma no won se da nhunu enu nti saudi Supreme Court nchire chirem na afei Supreme Court ni nyi office of the special prosecutor ni tumi ekita no no atim di boko adu no won san nyi mfiri ne nsam enti efe be wi ase no se wode apam kokoto se apam hu bore ebobore ye bia kata asehye bi mu aban mu de ni bi na se wode ne kokoto so wakwaje wakwaje o man ni sika mano a ade se attorney general e ma no tumi se won konko ya ansana watimi akwakoye no nti ne wono nso akwa file ni petition no e wo court ho ama asam na koye sayo ni kwaboje melo che saye bebre e wo court ho ya wo mugusu kirekire wo nsemu ana akoye mrasem enu nti sabra meka sei deputy attorney general slam sai wono na agina mu ya wo defend den na defense ni nyina na akwa akosi sei eye no kure sei attorney general no de yanko wode ne ho Ghana mamra no ma ono ne nkoa kwan se obi eye bibi a wose ye bone kwadu a eye attorney general na emom ni tumi no ne ye pone kakra enti beye pa de a ye san fa ne tumi e ma no eno eye no nsi abremu kase na TV no so ye live FM no so wutie information center so e babro atwe hunwi wo mo ato apeten ukwa ase nyina pa no so a eno na edi atwaguo na abusua Ghana Immigration Service GIS wo mabobo ano ene yewurei na nse so oduma nkoma tia metenase na wo bo amanfo how rent allowance mo a ubonse na immigration fo bi nso kra to bi de bem se wo mo so kra the same thing na wontra eye sesi adodade bi boboba na motorbikes makoma adunu baako ya pa wontoma controller ene ndo madi kan kra akasa wo ho kyese sade be na ye bambo sam no titru na ekoye tifin ho ebetimi agina ye no wase migration foi woni moto kankura wusu aka sade be na the robbers and the terrorists is doing the go wa fadua na chi na nso we hia no na we no controller Samuel Basentale wodi kan enya daje bobo so saa motos ya babesa dunu bakun entity a wase migration foi nya ka ho our officers are putting the knowledge and skills they've acquired through our joint trainings into practice. These motorbikes and accessories, I can assure you, will put to a very good use to further strengthen our ability to protect our borders, especially up north. And like I was telling you at our closed door meeting, I will be actually designating 5 at our practical training school for training purposes. So any officer before deployed to the field, you will learn how to ride before you go there. Enti we buy no kra no achede donation. Na no so German ambassador to Ghana, Era Frederick Lansford, wodo na yes adwuma no. Enti wakasa ho de ntia wo yes a. Objective to strengthen the operational readiness and sustainability of the Ghana Immigration Service in a comprehensive and lasting manner. The motorcycles we handed
over today are made merely not legal. There are tools that will support your officers in carrying out their duties. Also vital duties like patrolling borders, responding to incidents, and maintaining a visible and effective presence even in the most difficult environments. Eno jama abano na musini a wo mayimu mechire Germany ankasa wo Ghana. Yewra Frederick Lanshof no wono ene kasa ye bra wo ye donation ni wi no wo kire de ntia wo ye se adwuma no. Omampeni His Excellency John Dramani Mahama etu kwan ko France kodi dwumadi ahodo bi ye kasa yi mampeni asan bedru o man Ghana mu asomdwe kwan so ya te kura se cabinet nhyiamu bi ebekoso ya eno no ye adwentoato ya efa fango ebo ya mpenifo apagyamu no ehu na nhyiamudie no womo ehwe se aban no ebetimi etiemu se de be ya se de Ghanafo ka se mid honom de entok na ba nanso senka aban betimi apekwan bi so na wo magogogo niema mu kakra na ensunsuaso na ebeba kra no ano nhye da nye dendenden saa enke betimi aboapa na yate so se wo mo hwe anim se saa enhyiamudie no nsunsuaso pa bi ebetimi afrimu aba enti wedie eyetia wa ye kasai eyenim sam se sese no fango bo petrol no hamu chichemu beye edunum de empegyamu aba ena diesel no nso beye ohamu chichemu edunkron eho nso ena ejina ewo mpegyamu kwan so nti ye hwe anim se nhyiamudie no ebekwase ne de se de omanfo bi anwene wo maso pa no wo mo pensempatie no ebetimi aye ho saa enti wo sha omampani ebeduru ye no mpenimfo ahodo bi ebehia no kwan ehwe ye se owura we de wa ya ade pa akoya wa babiem na ye da senso se nyamede wa beduru asomdwem tie no na wo hye ewo Facebook no so ene TV no so nti ye hwe ni mu se efri nyame yadom a na wotwe ya ye ba besimu efri dwada ekono de meeting na enye den a sensunsu so pa bi efri mu ba sompa yebete nia akoso na yede ehonsem so ebesometiefo afi se one want so fam go one begu kai mu sa shan no ba ko ni Toyota Vox no na efiti nra de emseja ma fiti be busumi mienu atwamu no na manfo adwen hye dan kɔ hɔ na nra Abraham amaleba wono a atwiro krata de nsa hyase na wo wie ye wosan kasa gusuo e de fa sompa so se wote mposa ya be mamo one betna for foreign countries so na wa motutu bi mane no wa motutu short na wasan kasa ono so respond wo se ya be mamo pa wo mo no mopo wo mo nkope teaspoon no mo fa nom epo ni nyina mane nsa emfa no ho wo mo po mo nkwa ada no mo nkwa wenchine wa ada nyina wono wonfo sege wa yese enkrofobia wa mo se wa mo mfo sege no wono wonfo sege yo na amanfo keka se na ono amaleba wopesu ogu nkrofo adwuma enu webusa se na mo amoka se ye egu mo adwuma no mo de mo nkum nkrofo mo pesika but mo mfa manfo enkwa no eno de mo nwene ho kra Abraham amaleba oyemranim ni wakasa wo sompa so sei More say ebinum ejuma na person here say they should understand say ebinum krampo ewu. That's how they should balance. Ebinubu a ebimu a omoti asa omosi ebese omojuma. Na omo a omewu nu so. At one step no, ye juma ni say we should ensure say ye reduce road crash. We should ensure say obstacles be a ewo road no ye ye juma. Ye yim. And so if a car is rampantly involved in an accident and I'm dealing with a matter like this, should I not be praised? Menkwa na mini pabewu. Maybe so mo. Menkwa na ebia mini pabewu. So they should be patient. Yes, we say a binumun so at the car now by Moya Mojuma. We ensure say yes, say Mojuma. Protecting life here as far as our main at National Safety Authority. I won't blend. Aha. Amalebano no. No was one force again cry. So what I just a man penny Mahama Inedi. Nemu say what two way. None the cratiase. Na touch the mother about you moja didn't more fusania. None say ba kukren to ye. Oh, near one cano. El Kurawaka. Why be a berry. Nano kulono a wode aka no wode nano kulono a wode bedi so na mo amote wa mokas wo ogum adwuma no obi de hye enam nsa so wa hwere ne nkwa eno de madwene ho ana wone sompa kase na che san komoyi abusua sompa kase na yegu so aye bede ma no ma yenko awutu senya east eho na ka so awo no na nse wo mudwa yi a na ewo kwan na no ho a nkankra sensensen ya no edu ba bi a na je se o chia wo ho te se kanenkinkan su draba nsa na wanya baabi ewura no
ebi assembly yesa wo yi wo mo de wakọ Iron City na adwadifo no bia no wo mpa fodwabene mu etia ya abosuso dwetire emakwakwa de ma efa asanse mekura de ma asompa ebi ampanimfo kyerɛkyerɛm de ntia wo mpa se wo mo esesa hokora sade be na wo mbe ye hoyie ama afoforo anya somfa so enti tax force a wono matia na na de so ya otoso enan wono eka ho bie ni assembly wono ma ye ho adwuma no no wo boso akyese baabi foforo a wo mo de ma wo mu yi o ebinim kura akọ hwe bia wo mbetena nom wo mani kura agye ho na sade nana ene kwakwa de madi nkomonie space there ho no endorse but asase ho bebre eye 2 in 1 oho na mo share no 4 in 1 ba ha ye be mam 2 in 1 na mo ahaham mo amu ba ye mahu asase ni da wo kakre ba ye be say for say ye de banche for brother for ekutufo nyina be ba ha the market ni etim sa ne MP na dwen any MC omadwe omodi susu e mama market enyen ye siye previous government etwem no siye or the Ghana scan siye inti ete say ofede den ye susu ye ba ye na say so to aso inti ebe ye won ni je kura say ye ba ye ya mama market na ebutu na ye be so the market ne koso inti e say obiara enfe na dwemboa na dwem bibia obia ofemboa se wo susu mi kura febua na bibia koso ba ye inti bia igran hai ye ba be chiche wo ma ye bubu om nyama no wo kaso no wo be yi won fi apatala se no wo mu ene ye first priority and na time na market no so buy first no so yes ni fa 8 bi wa on no wo be no be fia se because wo no mo hadada na fi wo ma dey on fi kaswa nana da so a wotodo ba nan no wono ene kasa na wi adwadifo e wo ho no said Ebroni kasa departure is sorrowful but without it new things cannot be created entity mudie ya na nso amade foforo bia ntime ntodwa wo mo kokko hu no mo so wo mani agye ho papa wo mbo assembly abaso Ami adom na ijana ba e de nyame ase nemo ye kasa ye no se e brada wukuada na se dana aka ne yampa nye duma ha ne begu nti ye nya ne bebia nemo ye behu ne se bia mande die ye be meja no aye kese edwa ne de unse de nyina ye pese aha engineer ena eyeden a e aban project aban na wa boka ye ena ye nyina ye sika nti ye ntumi ma ne nye wasted nti definitely e was say edwan koso wa ha nti aha no mo de ye mparabo ane say edwan be gina ama ye cho ni nuanu ma mo pese mbeba mo mla na nyame ti ase bia be koso do na so mo dia ba na mo ma be sa e de be bidwa e bia benada ajuada na se yawada ye ni 2 days bia ye bia emu oden enu ya adwadifo a wono mo nso na wo ka so adwomu asesi Iron City ho wo mo akọ na wo frefra afoforo se momra mo anko a ye beko yetoa kaseyebono eso na yakopiemu ewo asantemantemo omafo ete Breman New York Breman New York ka ho ewo so ame mensi no emu na wo mo de atu dwa sesi ade wo mo nsunu gujamu ene sen akwan bone ene wo mo nam so na wo so wo ma ka bepumenne si ye kasei akwan ne yenye ye abusua wei de da wei chesa wo de ye hwia enye ye abo nkoa o no wo se wo mo atwitwa ayi gates bi wo enche ho no kora wo ma sase ye firi sa bre ne ye gya kwan na ba na ada ho dampan saa wo bi ntumi nkomma wo fa ka ne bo denden sanse ekwan no enye na wo ma kire mu ese emfuturo so ka ho bi ya ne nyina no emmoa emma pomuden ho nsam no enko nkan ti wedie wo mo sere mensi krache mrase bedwani o wonpotam ho ene aban wo mu enso mu ese de be ya wo mbetimi aba be ye ekwan no ede amo ntitru pa ene de ekọ UGC ho no enye kora wo ne yama ne boni ba wa beidu edi nkomo ani nye yusoto kora wontimi mfaso nti ha ni nyina nye ahade baby kora ho wontimi yusoto kora wontimi nko ko nasi ena gota so baby omanye omagya isako Argentina taxi phone nye djuma no first no taxi phone mu djuma ni nyina mu faso ana mu tokra akunya aja de duru ho ja de mitime kakra say first Ghana ne yeti no the way me check life na ko no obi ajo no ho because akenye sapa de kwan we nye kwan tintin bi ana menka ne se kora na ma da ho ache ebe sinne kwan yama ndade no nse ebu a ofo bi a na ehi nti ama ndade na sitini na bubi
so ye say bia nya na me wa de ma omo ifon so ana bu abodi nu bepo na wa ble na honam ni na kwan ya enti international city ye wo Ghana Breman New York was Swamemensi no emu omanfo a ete empotem ho na wote se wo ne yamane boni ba wa beidu edi sa enkomo yi utimi tete fam wo na de abesi makru no abesi swam run about wa na wo kro no na yenyina mu yedu swam run about de yemfa akire hwa ne yankofa su yebo akwan no na afa ye ko amansia south ehwa na afa ya ba bewuram na ye tete fam wo hwa ne yesan ba ya chi a na afa ya ba be piemu ewo eye manso adubia na manso adubia ya kwei won mo si na teachers bungalow bi wo ho na odi a teacher fo na kwa won ko yesa na bungalow ne tie no a o mo si na we kura de ye beda hen ye betena hen na hanya we kura hen ni ye bedwade odi won kopa no madwane no mo san ko eno na manso adubia o mo assembly member ya wo ho honorable Peter Awere wo si ne ye de teacher fo aba manso adubia so mmeya adwuma won baba no omzi odabi we de omo ntimentra no maja hodo mko wo breko a future president United Nations Secretary General ye benya na free manso adubia wampene kura wono akeka na ho aboma frefre nipa bi aka mama me ne wo kasai teachers bungalow no na ahwe no TV ne so no wo mo ye ntantam akwa wie na one ye mane boni Ebenezer Usu ansa ebo nkomo sei die biase say homecoming na homecoming no na enema bebre wom activities bebre wom a be ma emabunu no ene kromafo nyina ene age na me wa no say ye be keka yensa ase na yenya bibi ede aboa mpuntu a ye ewo kromi ha tell us ye de teachers quarters ene si ye ne so na adonfo eboa ye e ma say edru full level na ehun be hia say enne yi no ye toa so na ye wie no kra na ohra DC ekoba bia akokasa kro bi obekoso bia os bi hia sei MP ekwa mi hia sei ekro na ewo ye hanso eye makomako 86 etise DC anasa because oye project ya enkwa enhia ye no na chese emre ekona nem ye pa na o se ye nso ye fa nyasakwa so ehun ba bia ye benya sika na ye de aye mputudwuma ewo ye krom eno we eye onyamfo Peter Awere wono na kasa ye na wo wie ye pe ana ni wura ye aja wo tutu kwahwe no eye ononyamfo Benjamin Manfo wono na ye abangra chipani e wa Amansia South mansi no mu wono so de kakaka no se mo piafo se wo hwe project ya o mu ye ya ye friend no community initiative in fact ebra me ba assembly no mahu se most of the communities are share project ase being teachers quarters, nurses quarters and a whole lot. And me no me assembly national say this year community be our share project be ase no ye district kapudo ye dey e be shem atima complete project no say dey be ya e be bo if say chaos aban the teachers quarters it is a community na nkasa ase aduru ba bia e was assembly no timi bo anti e be boa adubia man pa ebeboa adubiaman pa ni nyina mu no na ohempopro ya wo eye manso adubia na doku dankwa na ono so tie adwamu na wo mo kasa nyina na wo no dead chesu obo ni trinko say ya wo se mi ko bi na manka bi ya mfa nchekere man our culture quality education sustainable development edien ye dija ye ma edien ye dija wo ma e wo chi na kase culture na kase usu ane wo ban ene se de osi tie ye hu se ampa ha na ufre ana yane a ye wo manso na se wo asante no echi yetimi da yetuba na ti ana o kire bibi se o se yetete ye ma yetete ye nananom echi wo makwampa enye atemdidie ekwanso se wo kire oba de na wo de atemdidie edikan na mom wodi obuo ani se de yesi efie adi yo bia wo de cheche oma na onkoje ba bi ani di opani ana se ni nkoda akọ ogodidi o mo atem kire se de wodidie adwuma a wo papa ye adwuma a wo mama ye na o kire wo education is very important na ye gina na ya fansen na ye den ana edi gina ye di nkoda eba no ya kire o mo ye di o mo ye di ye benefit enti ye stress mo amuti kumasi mo amuti nkran mo amuti takrade mo amuti abrochire ye ka nyina amuti momra ene manso utu kwan ko badia onka se ofiri be kwan we no onza brofo bi di kan eba anim kakra anu owie no se dabi mamra fie na memamfo na tie ana wo tene no ade ba no wisa ne aka nyina ade gu so na doku dankwa ya ono na ya hempopro ya wa manso adubia ana ono nso ne de to so Ebenezer Usu ansa ana sesa ne nyina atase maaye abusuan ya san to aso
na we de ba bedu de ukon nkuma mu mpuntu abo wo mape woyɛ minister for development ɛwɔ sompa asante mamu woni number bia wa yasemfnama na wasa akopiem ɛwɔ asante achema twede na de hye wo ho ɛna wo mu nso bosuje tire sɛ galamse no wo mu de mpewo de wo mu pɛye wo mu kua na sɛ wo mbɛyɛ na agya wo mbɛnya bibi ne wabusua die na ɛno ahoɔden wo mu ɛbɛma wo mu nkwa wa ɛna ehia wɔn na ɛna mo sɛ galamse no ɛkɔ so wo ho na wo mu mpa wo mpɛsɛ wo mu twa abaahwe ano no wo mu ka anya de obi efi wɔn nti wo mu nya adaje sɛ wo mbɛyɛ oyɛ kyerɛ na wo mama so mpa afa na wiase nyina ehu na mampani nso ehunu bi sɛ wasoma sɛ wo mu nkɔbra de ne nso wo mu ɛkɔbra wuo no kura no wo mu so mpa fe na namwo nti ekwawie ya wo mu yɛ so mbɛyɛ demonstration na oyɛ kyerɛ no wo mu wɔ hɔ a sɛ wo mu de court injunction aba assembly sɛ saa demonstration no wo mu mpere ma wo mu nnyo empani ampa ne nua ne ampa sɛ ampa wo mu fra asɛm no a he ona abna bo sompa ma na no wote agwam ewie ya wo hwɛ wo mu nsɛm na no ɔse dabi saa injunction we ampa sa mo de to mofra ne demonstration ne so no emu yɛ hapo sa nanta nti wato ato baabi na nso to wato ato baabi na asɛm no wo san frɛ bosumi de to so da du no wo mo mra na Benjamin Ando wonna no wodi wo mo apɛsɛ yɛ saa ɔyɛ kyire yɛ nim wone ba bedudi nkomo sei yɛyɛ fam sɛ lawyer for de yehu sɛ ade a ɛkɔ mo fa so mo gye injunction ade nyinaa na even na so mo de backward no enimra mu ɛno ho nkrata ɛna yɛyɛ a yɛbɛpie court ɛnɛ san nkrata no yɛde bia serve municipal committee na wo ba bɛgye injunction no nso ne yɛfra agro na wo mo ama esan sa dan se court nkrata so sɛ ya serve wo mo na wo mo an wo mo amma ne ntino court yɛn to aso yɛn kan asɛm no ntie asɛm nti yɛ to aso ɛkyerɛkyerɛ court mu mmra no die ntie ne kwan sɛ court krampo ɛde san injunction ma wo mo ɛna sa municipal security committee no ba accord no onini na so krampo wo mmra mu ɛso tumi samai obedi ne backward ɛno na opinion ɔte edwom no etie nsɛm a yɛkan ne nyinaa no sɛ ampa asɛm a yɛka bra wo mo kwa asɛm no ho ɛwɔ court ho ɛna ate sɛ wɔ kasa yi na Honorable Patrick Entwi Kakari wɔ assembly member ɛwɔ asante achema twede wɔno nso de bi to so kwaso Public Order Act ne kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ special event a kyerɛkrata kɔma police for yɛayɛ san hyehyɛ nyinaa ma police for no mpo ɛne ɔmo nyinaa ka bɔ mu ma ɔmo ma yɛ date ɛno mpo baabi ɛme yɛ no sɛ ɔmo sɛ that date na ɔmo de ama yɛ no ɛyɛ da a ɔmo bɛtumi provide more security a obi de ɔhaw korɛ ba a ɔmo bɛtumi asi ano kwan mimia yɛn yɛwɔ atwedefoɔ no bi a na ɔmo wɔ nkran a VIP bases ɔmo yɛ arrangement akotua ho ka nyinaa ebi mu nso firi ɛyɛ Kumase a ɔmo nso ɛreba wokɔ ɛyɛ Takra de atwedefoɔ no bi nso wɔ hɔ no ma ɔmo nso ɛyɛ arrangement a na ɔmo ba nsuo a na amanfoɔ bɛnom aduane a ɔna ɛbɛdi nsuo bɛnom all these arrangements were made eti ɛkɔba ne saa na adeɛ bɛkyɛ yawada adeɛ bɛkyɛ fiada me ayɛ anummerɛ around 2 p.m. Asante Achema twede assembly member Honorable Patrick Entwi Kakari afa wie yɛ akuafo a wɔ hɔ no sɛ wɔn mu kua no afi bia wɔn mu nya so aba galamsey sɛ wɔn mu nya twiwie no wɔn sɔre hɔ kɔ a de aka ya wumuna na san ku wɔn ade hye ndu wɔn de wɔn kua na wɔn mo pɛ yɛn pɛ someone sɛ galamsey no betu no yɛn pɛ why because ɛbɛsɛ yɛn budie ɛde krono ɛbɛbɛ yɛ kurom ɛde nyinsɛn mpɛwɔ nyinsɛn ɛbɛbɛ yɛ kurom ɛbɛsɛ yɛn sas yɛn koko nom ne ade ɛna yɛn sɛ mu sɛ yɛ aba pension yɛwɔ adwuma na ne yɛ kua kakaka sɛ de ba ɛbɛtumi support yɛn nti koko na yɛayɛ kakra da hɔ na yɛba pension na ɛbɛ support yɛn no yɛn prima ɔde sɛn legal this emma sena na atwedie die galamsey no yempene yefuo no no mu ne yedidie ni kokko no nam de ahwe me ma aba akwaye police aba akwaye doctor se ba ko university na so betwa kokko igu ameye dey na da no metimi ahwe de aka chire no eti ya de atwedie die galamsey ne die yempene ma ne ma so enua ne yehwehwe se galamsey ne die atwedie die ye ma ne ma enti nyuma da ne wura no ene yete difre akuafo a won mo Asante Achema twede ene wo mo kyese nyade a wo mo pene ne wo kyena na de kye nyina aka ho galamsey wo mo mpe SOMPA 106.5 FM Accra ena wasugusu a wutie na face SOMPA TV nso wo share yen live
ɛwɔ so wɔ ensem for emuno National Democratic Congress NDC amanyukuo no panyina wɔ dankita hudia no ɛma wɔn wɔ Brekum West mensin no emu onumunyamfo James Efa ɛna ɛkasa yi na waba bɛkyerɛkyerɛ nsɛm ahodoɔ bi sɛ nansen mu mensin krakye yɛ ɔwɔ empotam hɔ no onumunyamfo Collins Asoma nkrofo bi pɛso wɔn de galamsey ho nsɛm ɛfofore ne din ho na ne nyinaa ɛne sɛ ɔnɔbo sɛbe wɔnyɛ hwee na wɔse wɔn ne adwumakuo bi ɛfrɛ wɔn YH Salem Limited wɔn yɛ sɛ wɔn ka bom na corporate community mining wɔn aba bɛyɛ bi ɛwɔ empotam hɔ na wɔn yɛ sɛ wɔn ba bɛyɛ san hyehyɛ no nkrofo bi so galeya ne yɛba betu ɛna wɔkyerɛ sɛ ɔmanfo a wɔ area hɔ nom so deɛ wɔn sɛ galamsey no wɔn mpene ɛmyɛ ma mɛyɛ ɛwɔ empotam hɔ enti owura ɛfa ɛkyerɛ ne nsɛm no wɔsi o amanyɔkuo NDC deɛ so wɔn aka sɛ ɛnya deɛ a galamsey wɔn ɛbɛsosɔ so enti adɛnti na wɔn bɛbɔ DC din sɛ wɔba bɛyɛ nneɛma bi a ɛte saa na wɔsi ansa na no koraa na nanom adikan ba mu ama wɔn adidi nkɔmmɔ ama wɔn akyerɛ adwumakuo no ɛsɛ wɔn ɛmfa nkrataa ahodoɔ ya ɛsɛ fata ɛfa adwuma na wɔn ba bɛyɛ nyinaa no wɔn fa mmerɛ wɔn no wɔn hwɛ mu hwɛ sɛ adwuma no ɛyɛ deɛ ho te ansa na wɔn bɛ gye atum kora wɔn agye atum ti wei ɛnya adeɛ bi ɛyɛ bibi a wɔn yɛ de asie kora na nkurɔfoɔ bi aba bɛka sɛ gala na wɔn ba bɛtu Bose galamsey yetu Brekum West na Ghana nyina ne ba bia ye ba betu ase and this year me kan so illegal mining bia ni ho a ekoso aboma so na de mini ne se based on letter na ekita no na nananom issue dia ma company bi se onfanye amamre sa de be ya obetumi abetu community mining ewo ho e de general yenso ye party for MP NDC ensaka bi ento mutu anamon ekwa aboma so kurum ekoye community engagement na botai nyina mu peso mu ho ni se eye no kore se letter na ekita papa no se ono na eba beye community mining wo ho no ejeni ema through interaction engagement ne hu se eye no kore na nano na issue letter no ediama papa na oso oba beye community mining no eji with immediate effect no the leadership of Brekum West akatre company ni se they should go back na yo mu nkototo niema se so mo tutu nyina Honorable wiye no wase de wakan so amfa cross bi ama wahwe ya na eniema pa bi ahwere amoma so community no na wase we de ye afei na aba no wo mo ka ho asem da ma bi se company bi pese wo mo eba beye community mining ana awon ba beye efumagudi etu ho nhyehyɛ bi a edemfasode ebeboa mansin no ana o manfo etempotem ho a wo mu nsi wo mo kwan ne ehia ne se womo ede enkrata e kire se adwuma na womo ba beye no edimu eno de bibi sa ba won be bi o mapono sei age womo awa atu se nipa no genuinely no se offer the process ni mu nyina kosia wiye na abana satisfy kurunati ase na ye transni efu se obeye na oba beye ni yie aboa ma community na benefit Ghana benefit na bibia demu kama mra support a je de sequence obo betumi esa adwuma no matter the pressure of the beba na the niema ese so ye emma na kwanya man be esa adwuma no sa niema de ma ye dia ene opa onfa hefa nkosi hefa obie ni Tiase mana isa adwuma no Brekum West ya despite say kurono issue letter dia mano no enkita hudie bofo tenema NDC wo Brekum West constituency owura James Efa ena wote se wode ne nsem atu dwan wone yamane boni amansan so makrofo ena edi sankomu yi pania be de akire ya wada TVET Ghana de no wada no eye onimnyamfo afi agbeno wono na wode atu dwa akire se TVET no a ya na ya ka ho asem no ai eye pa o na nso se ya nhwe ne antoto ne yi a ebe ha adwene pa no ntimi ne ka sei Ghana TVET no wo mo launch report wa wo mo de ba abe boost se ne ya betimi de adada ne mani na ya kire nkwada na se wo mo ya kire omade suafo na ya kire omade no etimi amo mo nya suahunu papa no wo mo nya bie no wo mo de sa report no de aba na bra wo mo e pass adwuma de ne ho ntoma no ma me afi agbeno wo kan se kire SOMPA kase Watch and SN almost a reporter a try and said near my costo a TVET and the Enquala district Monsana district Ghana. Now I can say Sika ya de beboa TVET na akone nimno and no na a year critical
sesi ano sika bebre ni ho saa ye de ehye TVET no emu na ebekọ nanim enti na meka say sesi ano say ebeye saa problem ni ebetimi a resolve no eno nti na education minister ye friend no munna munim honorable Haruna Idrisu why na dream say obesi bibia ye friend no TVET fund we maame afi agbeno na executive director edema Africa Education Watch yera go fi asare wono na womo ya sa hwehwemu ya akopie se yemfa sa launching ya na se dwumade ho entuma pa no yemfa mra wono so kakakra to aso etie for fanche na nka ye pe yera kofi asare ne no ede ama na nka ya bo ede ama ne nso eye afidie adane ye ntoa kase ne so nemom time ba make side awroma ana wamwa yen ama ya pe baby papa ede atena wo amade dia hawo pa no uhia time heba mixture eno na betimi ede aboa time no TIME capital one bia ena ntontom ne da to ano ho kama enuro ne ade nyina gugu ho na ade na so mfinfinsi nti uko hunu ba akode bia o ma twa no TIME no ya mento nya no esanse ede no eno ne olegima no kora to ampa time heba mixture malaria free ho no na honam ya aye free ho na fe wanu mu ato no eno so aboa mu atimi atebe adi enye na pharmacy ne ba shops nyina mu enye mapemfo ba wa makoda no fo na akoda wonya mfinshi adumienu wo bi aka bia no bia ebekọ yie pa dia ma ya pe HH ni bi na fa boost no ekoyie pa 0244 417 669 0244 417 669 eno ne yehoma no a wo pe bibie na watu aton ana wo pe mu nkyire mu bia no ofren a wonsa ebekan ye nyina we so na ye na ne ho enibotata mienu pe ye ba ka se ne nto aso ye de be ma wo Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimi. A Hana do one aircraft. Hey, and it's Accra and put them at the moon. And yet the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send between 1 and 8 years. Miss Mikone. Na enchedam koye na esakakra se wa pege mu ama hodiam bam connection ne mu de we obo we ba de kra ho wa fa do kra we ba de kra ye ka stroke nso de wa fa no small chese agidi wa wu ani de asie no yare bia etatia e wa Dr. Tamda so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma se owo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so fra doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwambo. Onyankopon di fa wasra no eweye brim enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some perfect service. Our home enye TV program keke. Eye bra osoro ne asasi hia. Eye bro onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. Some perfect service entwa wo ho hoda eya dwada kusi efiada anopa no num kusi anopa no nsie fa woda no nyina share densa na erade beye 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic
clinic nkoa wo mo de bibiduro ene be san oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa nifa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so e ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo mo ye sciatica expert. SOMPA TV Emma Aketuapa. Eye no kure Emma Aketuapa. Ye to ansem no so na yakwa akopie mu ewo amanone. Na wa amanone nsemu no ba bia ye gina sesi eye me ofa Donald Trump. Woni enra NATO wa mu general secretary ya fe ne se Mark Rutte. Wa mu kohia ye na hia wa mu kohia ye ni nyina no na ye behind closed doors. Wo bia ni wa mu bienu nko ansa ne wo mbebro mu atwade o. So wo mbe ye de ani o na ese woni a. Na ene and yebusa Mark Rutte bra money only me of akoshia no dien pa and the free mobile. As they would say in diplomatic circles, these conversations were frank and open. But that's good, because we are amongst friends here. I mean, the president, myself, we like each other. We are good friends for many years now. And I'd rather have the conversation on the table instead of tiptoeing around it. And I sensed his disappointment about the fact that he felt that too many allies were not with him. And I explained to him yesterday, I said, hey, Mr. President, clearly the overwhelming majority of Europeans have done what the US asked of him and what was previously agreed in these circumstances. And yes, sometimes it takes a bit of time, but hey, guess what? We have coalitions in Europe, we have sometimes the political home front to take care of, so sometimes it takes a couple of days, but then we pull together. Oti brofo no. Mo so di bia na sompa na sompa. Ni nyina ne se sompa fo kra boa ntokwa no se on be patapata kra. Amo report ya mewi ase nyina ati na emom na no of Trump de na wadwa NATO fo pa. San se NATO fo no wo mo ansa da mo America fo yi nanso ye ka America fo boa NATO papa wo mo me NATO members wo mo no mo nyina na kwa nakra na ya wo boa om nanso ni nyina ne se ayi Europe wo no a NATO members na we Europe no efa bi no mo adwame wo fa kakra so pento kwadodo eno na ma no ko ba sa nanso wo mo ko nakra na ne ma nyina ye boko sabre ya me ne wo kasa ye apam wo fa Benjamin Netanyahu wo mo to bomb ni bi e de ko Lebanon no wo mo hyese animanimu ya tempestuously wo mo ne Lebanon fo ne ba be hia na emom Hezbollah fo ne de wo me ye de ne a wo mbehye wo mase we so na ye gina na yede kase no ene de no yede ne nyina asie ne emom ya kase no a midimafo ba center so asene na time hema mixture enso bo chidom no eno ene yede ebra wei abusia ye transe e wo sompa 106.5 FM so enkran de no sabre kro ye sompa 93.1 eno asantemantam wa iko 100.9 no so asantemantam mu adafo pa radio of France ahenkro pari no mu wono so je kase yi sompa 101.1 watakwa 103.3 watakwa de 106.1 e watachima 98.9 wosunyane 90.7 kranza 101.3 e wodoma ena kingdom 106.1 Wamankasim. The Man FM 100.7 Eje Kasiye. Kaneshia Band Radio. Enso Je Kasiye na kama. And on Facebook no. Eya Sompa 106.5 FM Accra. YouTube ni Sompa FM Live. www.sompaonline.com so. And semi do na nugu abetimi akwa kan bi. Yes animu bede ewa Sompa TV live, loud and clear. Ema bibia etimi kwaboko. Enuanom ni ye basa. Obrempong na kwaku ampoma. Wadama kuma chi ameneme. Minianom. Triple A mine, a Japia, APAM DADAA, any Esquire. ADWOA ASARE APAM se amamumu eniti eneshe. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag ni. Bra,
adan ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro